Amen. Edia na nyo nkrofo no no. Ebebo wo nyo kakra bi bebe kwa nyo kakra mo masa. Nana no muntie. Edia na fo muntie. Ebebo ya mra nele. Can't pa ne tia kana mana no. Ye de ya de fo. More piafo. Yeah. Hey, piafo. Yanya baifu nyansa. Yawon die. And then maybe custom be at low. Again. I had mama. Ediana for that was here now. Yeah, but shine your mama. You know me. This will be dying. I what say. I started first year. I had the one, but you know the share for what say. Hey, Ediana ba. I had you, mama. I had you. What did you have your my idea? Ediana, I had you. Ediana, must say. What's the ye? Hey, that must have been what you didn't have was. Yo. Would you see it? Let us say, so I saw the Saturday would see me. I didn't know to follow. So what pay money for you? I'm about power brassy, other grandma. Some of my catch a telephone number 01521400810. No other mind crew was such a force here. They had my baby. Then I know not the share the bed. The Papa Bro, some wolfie, some way a party, some way a year, and the other for me. The Bambo and Rama work to say, did you obey? And the other my wood. With the American was so catch. Madam was say, Mamma, no, Madam was say, supposed to be able to do a side for or see a year your doctor, judge, I remember what in answer free, wouldn't let you at the Maya, Yada must see the no, quite new on day. Mama catch you, no. What did I mean, why are you? Catch you, why are you? You're was say, why are you? What say ye? Yo, but I was in the race. I never mammy no babonum, and the affair from me. But I was say, Bible do mamu will share sing what ye, Kaakyire Ninya de Mabe, was so frebe, never mera, so ye, Sasamato, so worry. Mammy no, would the affair telephone number no, Mamma catch your number, Wofra, was Saja for see a dear your doctor, Judge, I remember, not the shepherd, Copenhagen, but what do my Diana, Beba. Never been channel, but be do what I be a man. I fe. Sadly, and then was she no, dear may catch the one said, dear no water will be a say. And you telling the mamma, mammy, no, Banuma Besha mammy, my body actual, sit ye be. Or four, young medical review.
ya mepepe wo wiase pastor for wonwom bi na nwo ne yenda se oh woni amanfra ni ne ye e wo fen ha enu ti netsena se mebeka sam mienu miensa na bi a kire wo fatoto wabrabo ho fatoto nsem bi a wate fatoto ade bi a wode wani ehu na wankasa se de danka kire no badwemba tsena se duedum na fa semi mu aba de anya wum no mfa nya hwe eye wunu aba mama Kaakyire nie meda sese nenso woni mede ahia nananom panyini tie yen wo adehie tie enyansafo tie asofo tie enu ntimi de da bia mba metom boase se de nkato da bia na de yede ba yeni asem ba akopɛ yeni ade ba akopɛ ayeye da ne da nyina no ye duedum ni ye betsa ni se buja ena same no hia ye same no we bedi nkomo a me woni ama mienu miensa bia mi ba beyi e de a kyerɛw hwɛ yenua bi no masabre bakodi nsensemme e wo Libya eno ne da bia yetena se ane ye ka se amanfo ma ebre amanfo ma wo hawhwe ababa wa bi nane abu Libya ba wotena kwa wonya sika na Libya kuroma no ba penyansa kwan bi ne benno abaya ye huru wall ama ne nane bu ba kwata ke be wo ye Nigeria fo na said ye wo yonkoda no danti no be pese wo hwade yi hwe me pesa wo hwehwe ne na bu ntimi nante wo ba bi akohye asem na reho asem na reho asem na reho asem na honte hwe mogya ye pram no ade ne menya ne yie menya ne yie mesrem sheli bia kuroma no beba wo so na kire se sika mo wo hwe wo de hwe ha de bia no yo ho yie kakra ma me the for who you have to find and na bu who ye be dwane no na bu oni anom no obi antimi nya no honko he abaye ye ogina na bu asam na reho he na bu enu ne wo betena se ne mabisa wonsem bi na mabisa se enti de ekoso nei no na wotie ya papa no masofo bi no enyansafo bi no abete Ghana sabi befre be ho se asofo se wate nsem a etwa wu manga na mu asofo befre ne se evangelist kwase yewu a one de won hyankomo alo evangelist o kanyame asem nko a na papa ya ye niema bi asese Ghana e kama ye se nipa nyina tuba no agu no so na o sese betuba no gu no so eni tiri bi bisa de empra ne ye bepe wo wiase we mu osofo a ono afanyame adwuma no se eno ye ono na adwuma na mo wo na wo ba na ase no kokopa adwuma ye eni tiri ne me ne wo betena se na ye bisa ye ho nsem na ye tutu ye hofo se sebe ye wo nyame nkrofo wo ho se de bia nka no nyame asofo a be wa akomapa be wa humobro be wotema be boa manfo maame no be boa manfo ma be boa nipa binum e wa abrabo emu no saafo no wo ho ne ye wo saafo bi no so a be so ba ye badwene se abrabo yi no nyame asem no be de be bo be bra nyame asem no aye be babrabo na eno ne me bisa se osofo atinka se asori sika ye mfa hwe asori ma na bible so ka se wanya ama wunia na wanya ama awurade dia eho no sofo kwasi ewu a wo question ba akon ye se wo yi ano se na afa ne sika na wo de oto asase wo de osi adan wo de openti dan na wo toto cars yahodo amanfo be ka ne Ghana se VIP kai wasori no nya asori ni di owu ankasa eseti yahodo a wasi wasofo kwasi ewu a papa nipa wo hawo ho efiri wanu asem bi a wakanti enu ntini na ye bebisa se wo sofo tinka asem wi na se nipa sore kwetena ne na ase na ogye se sika no ene ya na wo se Ghana ban ya papa IGP ye wo asofo bi ne wo ho a e wo sa ban chibetum osofo kwasi ewu ananu asem nti oye number 1 e wo se Ghana ban wo kye no sabi de oye no eye koro no adwuma no oye kire sei ada na obi nkofa ni sika mrewo na sa nipa no wo hawa
Says he can't be intimation. No more yet in Quintina radio station. Yet in Quasaw there be say yen ye be no how. Yes, run to bois, yet ye bridge and a mark 7 prediasa. Ye will be nominal. Ebusia ye nuanom obi kunu ne de ba obi yonko obi ono ane bre ba yo enka obi nsuma obi a nanso obi haw edo obi so obi amane edo obi so enu nti sofo kwase awuai de me mama ka che ne mabusua ene me adwuma ye kuru na tena se ye bebisa Ghana fo ne ye bisa wo papa sofo kwase awu a wo ye evangelist say na bra no ba ye na ne wo di na nanom ahemfo wo di asofo atem seba wonya pade na se japade a papa we ya se Ghana ban wuti mu fra papa IGPA wo wura dampare wodo yewu e wo se wo fra kwase ewu a na wo ka kire ne se papa ensama se wonu asama waka no e pese hu se wasore ne properties na wo ye no eye nipa na bete wo na ase be dia na se wo bewu ama yirafa ene ma we se nka Ghana ban ye ho adwuma sebe osofo obi wo ho a ono na ate na sori dio na ye pese ye hu se saa ne ma japade ahodo ni nyina no osofo obewu amana ye asafo ne dia ana ase sofo maame ne ma dia na wo se Ghana ban one saa sofo yi e kasa wo ho efri se sofo timu tena se ka asem wo ya na hwan na mo asa nipa no ono abetena waso dem wode ne simpo miensa kwanse se de da bi anka no wabo ano de akogu bangya ya wo je ho interest ahodo ka na woto no osofo kwase ewu a wuti wewu medi sofo no se de Ghana fo ehu wo papa anse taxi kura na ne wuni bi na wo private cars ahodo ena wo VIP ahodo anya ka nyina se de sofo twum kum chacha yeka wo bi ye babu de nka munya amope no munya ma foforo so wate enne mama ka kire fam so ye ka kire wo say papa Bible na what is niti ase na Bible da ho mo hwe ma ne handi da nche so kwase ewu Bible na wo kenkan na say asori sika be mfa we so fo papa wagua na wo wasodie so e wo sasem no ho wo wasodie so e wo ho se wo mutimu kenkan Bible ma Bible ka say ye hyehyɛ ya dan bi di wo soro na wutin sa ne betena se asori sika wo de ya japade wa asase so a onyame betua moka wo da bia meka mesi nipa bagya asori nyina no ya asofo nipa bonefo yi asofo awudifo asofo abaye nipa bone be konkonsa ene adwemmo ne ya hyebema no mesi no me da besu ma ka se sa asofo we no sebe ade abefe ne se yade be mfa nsere ohaw bi wo nua so abemfa nsere no na bentime nka be hawo no osofo kwase awua enti kanokro se wa wo ba no bada hospital na de wo bedi wunya na wo sori kwetena so da bi mu kwase da bia na kwanse kakra wo de to na saa sori no sofo ka kire wo se ye de ye sika ma mehwe wo ba e wo kwalebu e mehwe wo ba wo Sunya Regional Hospital e mehwe wo ba wo Kumasi Gia ye mfa ye sika nkotwa sebe wo ba na na ase ya ye kotwa de kofodua sofo kwase awua awurade bebisa wasem wate kwase awua awurade bebisa wasem kire se asama waka no wati nipa bi makoma na wadi nipa bi nso awu na nyame fie ne yakopa asomdie nyame fie ne yakopa ahoto nyame fie ne yade ya hawo ale wo amaso am ne so abere na mu kon mo ebu no mo mmra mesie mo ne mama ho ahomegye na saa obi wo ha no kwa nyame fie anya ho wa hu obi wo ni suo bi na ote anya nyame fie ne be kopopa wa hu onko gina sebe ba be esi tutu apebe sika tutu sika na ne be mfa nko yi obi firi kwalebu hu obi abrabo a obo obi saka wa na wote ho a we amanfo ye saka wa no sa sika ne de ne enko yi obi firi ayaresa be hu asofo na no to se be mfiri nyame no se wa hu niema ahodo an be ye ma amanfo sofo kwase ewu a utu adoye ahodo amanfo be ye ne Ghana mu ne ye ne wa ye denka VIP na watoto no nka wo sofo kwase ewu a denka de se wo kan se region bia no de ba ko okọ se be mfa nsesa nipa be sori a be tu kwan kura be nisika eno no nka ye be hu se yes adwuma na wo start the first no emuwa di adwuma na wo start ya no tin kasatia asante hene edoma ayi nana de sankonfia me otati man hene se wo ne hene di asema dipem sa wo ne sa hene na wo ne di asema wo wadi pem no onyame be bisa wo
wo ho asotwe wo ho akatua wo wotim gyina wo radio TV ne so sɛ wo ne wo hene te sɛ nana nkomfie amadua na piesie wo ne na edi asɛm edi pem kwasi awu a onyame bebisa wate eniama we nyina no mode yate nipa sintidua ama nipa sɔre a nyame asɛm no ɔte bi hanne ɛyɛ foforo de obetene hanne ɛyɛ foforo na kyese da ne da nyina no nipa hu de ɔyɛ no ho ni nyina yɛ de bɛya ensɛm yɛ nipa so bebre a ohun ne onye ohun ne wonfa medofo sebabi a wo a woteme nkan ne ɛyɛ mama Kaakyire FM ne sunie ye wo Germany Berlin ye de da ne da nyina eniema a etwa gu no ye de da ye nsɛm na ye foforo because eniema a ohwɛ sɛ politicians yi na politician dia betena ho na aka sɛ ye nyina ye ya akoromfo owura GP na bia nka sɛ wadwuma ne bi okamu it is answer na ye hwɛ social media so ya yete no ana papa ya muntie bi sɛ MP muwa na betena ho na obi aye an interview na ya na no ya maame bi ka sɛ sɛbe radio station no enipa bi ne tete ho interviews bi a mo ye ne Ghana no hwɛ na ti radio na wo aburetire ha no na wo behwe negative ho discuss say footballer bi na say eni bibi yofo Ghana eniema bebre na mo akachi o eniema bebre na mo akachi no bi tintra say TV design handis when na diatem ubenya viewers amanfo be subscribe na wanya sika saa aburetire ha yeti no samasha aburetire fo bebre na social media so ye ni followers ye ni subscribers because saa niema na sebe ewo Ghana ho no e na obi ote aburetire ha so a obedi saa adwuma we no here Germany ne be kasa asa natural here na wadwe nya adwuma se maame panimu papa panimu anasa wo he na obi ba na ye ma na ya wo ha de sa nkura sesem no sa jimi no we sabi ni mo sa nkura sesem sa jimi no akra ba wo na breche bia no ha wo hu no TikTok so no obi ekwo se wodi di atem me challenge se wa hu breche ni akola e wo sa mo TikTok no eso se TikTok o se TikTok no so na akola no ojim anasa wodi di obi atem breche ni akola bi anya sa omo niema omo ye omo tire omo ye omo niema omo asa na so Ghana Africa fo titiro atem we ni we wo beef we yakwaka we maame panu na awro no ho maame panu na fo gu so abo esika ye bewu agya ho ekura ye behwe mu keke yankam asasi so ewia so ti abruchiro oti o manga na mu ye behwe mu keke ye beye bi akọ resident finikan ye beye bi akọ bia ne ye beye ye ba de ye ni behwe nkwa ye be nanti mu kwa ye beji mu frama kwa eniema we nyina ne ye trase ne ye kase enti saa eniema we ne Ghana mpanimfo ba ye bani bebu oguso ena we mfa we hu we nti we yase we nye sei na du ohaw akodura sofo de me asore sika na e wo ho no me mfa hwe asore ba me du ye japade me dane ho ye fi ya penti asore ka ne yakoto osi estate ahodo a asi anwea cars VIP cars asore ba bi adi ngu ho na mo di odi na chi do kenka ne bible no di o bi tua ne kafi se o ye adwuma ma no saa kwa na no te odi design kwasi ewu achi no one de akra nya me di agrada ne be simitim one to wo saa so bi sika na bi be yidi tua ka wo adwuma no no ho di ono beto correction di onya adwuma nye no ono nkopa adwuma nye orofo woni aba mama Kaakyire ni ene ensama hodo a yetwa gu o manga na mu se enipa binom aba ye be ho se asofo ebu o ho anya me frɛ na mpo na nso wiase agapade na onya bi nti na okasati anne abenyem abi aboroso oye niam emfata di odika ye osofo kwasi awua e wo se Ghana ban frɛ no e wo se Ghana ban e frɛ sa asofo no efisa asema afiri nanum aba no e ya wudi sema nkasa no ono ankasa mkyere na sore ma no adwuma na ono wi a otin kasa ti aban sa aban mi adwuma na ono abi adwuma ma asorefo no kwasi awua tifu ye kwasi awua wo abi adwuma wo abi baba kora enka wo ebi anka abekwo wo kwa giti
So what be a baba and mema be was no what be a baba shop and kabeba ho a bay wuti amount. Adan and the woman nipa brabo I basa nipa wudi away no. And now some kakra ne buy when the obi baba ya akodi senseme obi pa brante akodi senseme wo Libya. When you nane na yetena se a ne ye beka a kire mo say de mo ye no enema a ekoso wo manga ne mu no. Munyai asofo bonefo na mote Ghana asofo bonefo na mote Ghana no monsesa emfiri mamuye ho ye bisa na nanom ahemfo ye bisa ye papa no asofo ye bisa aman ni mu mpanimfo se de akoso nei no enti nka wohene ni ho kwan se wo sofo ye asama wo kai wo befere na na Christian Council na wo hi Christian Council ya MPP ni Christian Council ya NDC ni enti wontimu mfre wo bi emisa na sa question wi asem we to ye no ekobe ye bosomi ni nka wose sofo kwasi awua ni TV station na sori dan kora no ye enti de Uganda fo ye akure ya sesan Ghana aban onti bi nye bia na Ghana aban bi no betima ye sa de ni bi na osofo atena se akanse we afa no ho adi medofo uni aba mama ka kire ni ensa ne ye mawerho eye me ya me de nnema sama maka kire wo nyina de afutu wo man de o man se ma wo papa ye enoso enchen wo bone nipa no de obesore tia wo bonefo na wonam sumu anadwo a odi ewu odi bone no obekọ aba abewie wo nan ase na aka kire se wo mom wo ye bayifo onipa bia me papa doctor Ojaba ono ne kale he Ghana fo na omo ye Ojaba ofri nyame ofri omo ya bayifo he nipa bi obeka kire se nipa we ye bayifo no na wo nipa na brabo a wuti hu sa ase oni ha wo kone ne me mama ka kire bayi maji me wo bi me de ebo ho ban aboa ne huhu ene ne ma ne ye kese no aboa no ode ne huhu no we ne ho eti bi de bayi de wuti so obi oka woni bi akokọ pebi na mo mpe papa no pe de wodi besuro nyame pe de wodi bedo obi pe de wodi be ya depa nti bayi de de beto ne de ukwa wenya na mo de amanfo ano na kan nyame ya hira so ama no ene na ayi de seta enti ene me no bedi nkomo kakra bi de me ka kire wa ne say ma wo papa ye eno sonsene wo bone enti ene ye bepe wasasi so enti ene ye beye ye behwemu akọ ye ba se ye behwemu domani ba restemfi ada ye ba be ye bi akọ enti sadi nkonwa no eso ehye no kuni aba mama kete kakra ya ne ba se no wo ba be ka ho asem enti wote ba ma wabrabo ma wadwene ma wonsusuye ni nyina mfiri kase no no ne te de o ya ase ono so betima ye ni nyina ama na wie peye me da se bebre mama ka kire fam no sidie ye dwuma de ye obi nim a obi kire de obi nim no ye ba ne ya ba ba kire wo ye de ye duaduam ne ya be gyae ne sei puya me da se ne woni me de ehia me da se bebre bye bye.